Nea ɛkɔ so wɔ w'animsɛm. Dɛn paa na ɛstartee saa nneɛma wei nyinaa a ɛɛ Otumfoɔ baa Nkoransa bɛyɛɛ ne yere ayie ɔrekɔ no, ɔduruu Techiman no, it is alleged sɛ obi anaa amanfoɔ bi akɔtoto aboba abɔ ɛyɛ entourage anaasɛ buses a na Otumfoɔ de nam no, ebinom ama nkwadaa ne mpanin binom apirapira. Asɛm wei, wogye no sɛn? Ɛbaa no sɛn na saa nneɛma wei nyinaa hyɛɛ aseɛ? Ha yoo, me nua, wei deɛ me nko ara me sɛm pa. Ɛm sɛ adeɛ bɛkye ama Otumfoɔ abɛkye akɔ ayie no, ɛna aberanteɛ bi wɔ Kumasi yɛfrɛ no MBA a dodoɔ no afrɛ no Seidu. Ɔno na ɛyɛɛ video sɛ ɔreba Techiman na Techimanfoɔ ntwɛn no na ɔreba na sɛ wɔn se barima bi anni hɔ a ɔno ɔreba. Obiara nso ne wo nto challenge sɛ ebia ɔno wɔ issue anaa ɔno wɔ beef. Nti sɛ wo na wo ne obi wɔ beef a, obiara nnim because that was 2017 Otumfoɔ bɛsen akɔ Nkoranza no, ɔfaa Techiman ahemfie bɛkyea Techiman manhene kama anuadɔ kwan so. Nti ɛbaa no sɛn na mo mmeranteɛ a moka ho mobɛduruiɛ moabɛgyina asi barrier gyina traffic sɛ an barima biara nni ha, obi so ne nneɛma ɛkɔ a na moaka agu na moboa amanfoɔ. Yɛn nso yɛbɛkyerɛ wo sɛ mmarima wɔ kuro no mu, but that day no koraa na ɛsan yɛ market day, amanfoɔ kɔ dwa. Nti na mmarima no ankasa nni hɔ, ɛyɛ nkwadaa. Abusua, ɛha yɛ Nkoransa aberɛ a Otumfoɔ Osei Tutu Nyankɛse dodoɔ biribi Nyampɔn mu Nyampɔn wura, ɔno ankasa na ɛyɛ Asanteman nyinaa wura a kyerɛ sɛ ne dɔ yere Nana Adu Twumwaa Dudaa Kani Mmorɔsa a ɔtɔ so mmienu Nkoranza man hemaa da ne benkum so na Nana Otumfoɔ Osei Tutu de amammerɛ ne amanneɛ a ɛsɛ fata gu akwan mu ɛyɛ Nnora Dwoada na ɛno mu na nananom amammerɛ ne amanneɛ a kyerɛ sɛ ebi nka nsuo da no kɔɔ so wɔ Nkoransa. Na wohwɛ a, ɛdɔm yi nyinaa dodoɔ no ara firi Kumasi na ɛde wɔn animuonyam ne wɔn akyitae baa Nkoransa bɛboa ma amammerɛ ne amanneɛ a na nananom reyɛ de agya Nana Adu Twum Adu Daakani Mmorosa kwan no ne nyinaa ewie pɛyɛ na ewie mu die. Na nananom kyerɛ sɛ ɛyɛ Nana Adu Twum Adu Daakani, Asanteman wura ne dɔyere ne Nana Abafo Pim a kyerɛ sɛ ɔno na ɛkyekyere Nkranzaman no, wɔn nyinaa nkyi firi Amakom. Na ɛnam saa yɛ so ama ayɔnkofa bi wɔ Nkoranza ne Kumase ntam a kyerɛ sɛ efi tete nteredee na egu so wɔ hɔ bɛpem nnɛ. Na mpanyinfoɔ se sɛ wo werɛ fi wo kurom hia bɛn a, ɛyɛ a na woyera wɔ adwabɔ ase. Ɛno nti na nananom gu so kura wɔn tete amammerɛ ne amanneɛ mu a bere nyinaa no wɔde amammerɛ ne amanneɛ a ɛsɛ fata gya nananom kwan bere a wɔtoa nananom wɔ nseɛ do. Na wei reda adi ama wɔahu sɛ Ghana amammerɛ ne amanneɛ yɛ adeɛ a ɛyɛ fɛ paa na ɛso bi nni Africa ha. Wei na ɛma Ghana yɛ krabɛhwɛ na ɛda nso wɔ amansan mu. Na yɛn amammerɛ ne amanneɛ no, ɛno ara nso na ɛma asomdwoe ne ɔdɔ koroyɛ ba Ghana man mu. Na wei yɛ amammerɛ a ɛgu so a ɛrekɔ so wɔ Nkoransa. Na Nkoransa yɛka sɛ kyenekyene deɛ a, na yɛkye no ama wura deɛ a, na kɔfa baeɛ ɛyɛ Nana Amakomhene ne ne dɔm firi Amakom baa Nkoransa bɛdii nnawɔtwe mua wɔ Nkoransa yɛ ntotoeɛ siesie yɛn wura Otumfoɔ Osei Tutu akyi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a amammerɛ ne amanneɛ a aka no bɛwie pɛyɛ. Amakomhene Nana Adu Mensah Asare the Fourth a kyerɛ sɛ ɔno na ne dehyepɔn da fam a ɔreyɛ n'ayie. Nana te ayipa so, kɛtɛ so. Adɔnten fekuo no na Nkoranzaman dɔm. Sɛ woba Asanteman Council mu a. Abusuafoɔ, mema mo akwaaba ɛba Pemampem TV so. Ɛyɛ mo somfo Agyemfena. Berɛ aso sɛ me ne mo di ahyiamu na yɛtwetwe nkɔmmɔ kakra. Nnawɔtwe yi mu nsɛm pii kɔɔ so na mɛpɛ sɛ me ne me nua barima bɛtwetwe ho nkɔmmɔ. Ansa na no, mɛbisa me nua barima ne din sɛnea ɛbɛyɛ a atiefoɔ bɛhu nipa ko a ɔyɛ. Me, me din de Agyemfena. Me nua, Yo, abusuafoɔ, mema obi biara akɔ aba. Pakyɛ yɛfrɛ me Isaac. Woba me borɔ no nso a yɛfrɛ me Manhene baako pɛ. M'akyi ne m'anim obiara nni hɔ. Meda wo ase. Ei, Manhene mu a, na nnɛ yɛbɛka Amanhene asɛm. Yɛbɛdi Amanhene ho nkɔmmɔ. Na me nua bɛrima Manhene a kyɛ sɛ ɛɛ bi nim baabi a wodi ohene, wo sɛ wo mpɔtam. Aha, nti wo mpɔtam deɛ Manhene one. Nti ɛnɛ yɛde Manhene ɛrebɛtwetwe nkɔmmɔ na yɛbɛhyɛ aseɛ afiri ɛyɛ ahensɛm ho. Na ansa na ahensɛm no ɛrebɛ start no, obi bɛka sɛ biribi ankɔka papa a ɛngye krɛdɛ. Na ano ɔda ɛna Nkoranza Manhema ɛyɛ 29th yi ɛbɛsi 2nd of December ɛna mpanyinfoɔ ɛde sii hɔ a wɔyɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛde gyaa maame ɛkwan, ɛyɛ burial arrangement. Na Nkoranza Hema ɛyɛ Nana Adutwumwaa Dudaa Kani the second, ɔno ɛna ɔda mpa mu a nananom ɛyɛ amammerɛ ama no. Na obiara nim sɛ yɛka amammerɛ ne amanneɛ a, ɛyɛ Asantehene Otumfoɔ Osei Tutu the second ne yere, traditionally and customary, ne yere ɛna ɛyɛ Nkoranza Hema, na ne ba nso ɛna ɛyɛ Nkoranza hene bi a odi adeɛ. Nti ɛyɛ Ɔkatakyi Agyeman Kodom a onyaa ne ba bi kɔ no, Nkoranza hene ɛyɛ Asantehene ɛyɛ ne ba no. Nti owuiɛ no, ɛyɛ Otumfoɔ Osei Tutu Nyankɛse Nyampɔn mu Nyampɔn wura, ɔno ɛna ɔwɔ so dɔtɔ a ɔnsuro akorɔkra Asanteman wura, ɛba ɛbɛsie ne ba ɛyɛ Ɔkatakyi Agyeman Kodom the fourth. Na Ɔkatakyi Agyeman Kodom akyi no, ɛna Manhema so awu a ɛno nso ɔbaeɛ a ɔbɛsie no. Na yɛbɛbɔ yɛtiefoɔ nkyerɛmu kakra. Berɛ a na Ɔkatakyi Agyeman Kodom ɛwuiɛ no, ɛyɛ Otumfoɔ Osei Tutu ɛba Bonoman mu ha ansa na wɔbɛsi Techiman asase so atwam akɔ Nkoranza. Wɔn di kan yɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛwɔ Tano so, ɛfiri sɛ traditionally no wɔbɛkorɔ so Tano River a, agye sɛ ɔyɛ amammerɛ bi ansa na wɔbɛtwam akɔ. Ɛno nso ɔto nkra ɛma ɛyɛ Nana Akomfia Mio the fourth sɛ ɔrebɛsen akɔ Nkoranza akɔyɛ ne ba ayie. Ɛno nti no ɔreba a, ɔbɛfa fitiam anaasɛ ɔbɛfa Manhene fie na ɔne no atwetwe nkɔmmɔ na wakyea no. Ampa, Otumfoɔ de esie yɛ ɔyɔ a ɔhyia ne nua ayokofoɔ mmienu ɛma wɔdii nkitaho ansa na ɔkɔ Nkoranza. But ɛnɛ Ghanafoɔ, Abonofoɔ mmerantekwaa ne Asantefoɔ mmeranteɛ, wɔreyɛ hooyɛ bi wɔ abɛɛfo kasafoni so. Ɛno ɛna mepɛ sɛ ɛnɛ me ne Manhene ɛtwetwe ho nkɔmmɔ na yɛhu sɛ deɛ ɛkɔ no ɛbɛboa Ghana nkyekyereɛ, na hwan koraa ɛna ɛkɔfaa saa nsɛm wei ɛbaeɛ. Me nua, mebisa wo, deɛ ɛkɔ so ɛwɔ w'anim dɛn paa ɛna start saa nneɛma wei nyinaa? Otumfoɔ ɛbaa Nkoranza ɛbɛyɛɛ ne yere yie, ɔrekɔ no oduu Techiman no, it is alleged sɛ obi anaa amanfoɔ bi akɔtoto aboba abɔ ɛyɛ entourage anaasɛ buses a na Otumfoɔ ɛde nam no ebi mu ama nkoraa ne mpanin binom apirapira. Asɛm wei wogye ne sɛn? Ɛbaa ne sɛn ɛna saa nneɛma wei nyinaa ɛhyɛ aseɛ? Ayo, me nua, wei deɛ me nko a mehyɛ mpa. Ɛm sɛ adeɛ bɛkye ama Otumfoɔ abɛkye akɔ ayie no, ɛna aberanteɛ bi wɔ Kumase yɛfrɛ no NBA a dodoɔ no afrɛ no Seidu. Ɔno na ɛyɛ video sɛ ɔreba Techiman na Techimanfoɔ ntwɛn no na ɔreba, na sɛ wɔn si bɛrima bi ani hɔ a, ɔno ɔreba. Obiara nso ne wo nto challenge sɛ ebi ɔno wɔ issue anaa ɔno wɔ beef. Nti sɛ wo na wo ne obi wɔ beef a, obiara nim, because that was 2017. Otumfoɔ bɛsen akɔ Nkoranza no, ɔfa Techiman ahemfie ɛbɛkyea Techiman manhene kama nnuadɔ kwan so. Nti ɛbaa ne sɛn ɛna mo mmeranteɛ a moka ho mobɛduruyɛ mo abɛgyina asi bari a gyina traffic sɛ bɛrima bi ani ha, obi so no nneɛma ɛkɔ a na moaka agu na moboa amanfoɔ? Yɛn nso yɛbɛkyerɛ wo sɛ mmarima wɔ kuro no mu, but that day no koraa na ɛsɛ ayɛ market day, amanfoɔ kɔ dwa, nti na mmarima no ankasa nni hɔ, ɛyɛ nkwadaa. Nti sɛ na nka mmarima wɔ kuro no mu deɛ a, nka ɛnyɛ papa. Ka kyerɛ sɛ nka deɛ yɛhuiɛ no, na nka mpanyinfoɔ anaa mmarima a wɔn nso ɛto bi ma no Asante no. na nka ɔmo wɔ around a, nka wogye di sɛ ɛbɛyɛ basabasa koraa sen deɛ wohuiɛ no? Oh, ɛndeɛ ɛbɛ even koraa menka sɛ mmarima sɛ even koraa sɛ me no wɔ hɔ a, because that day no Monday no me mekɔ adwuma, mebɛduu fie anwummerɛ na metee sɛ yɛse sei na asi. Ɔfa, na wonsusu sɛ yɛn nyinaa yɛhwehwɛ asomdwoe? Oh, sɛ yɛhwehwɛ asomdwoe, mobɛsen akɔ mo ayie a, yɛne wo nni problem. Otumfoɔ yɛ Nyame kɛse. Yɛn nso yɛn hene yɛ Nyame kɛse. Obiara value ne deɛ. Nti sɛ wobɛsen de wo deɛ akɔ baabi a, nidie a wode ma no, woadu obi kurom a, fa saa nidie no ara ma no na kɔ wo baabi. Nti mo na mohyɛ aseɛ na mode dede no yɛ dɛn? Ɛreba. Yɛn nso wode ba a, yɛde bɛhyia wo. Yɛnyɛ yɛnyɛ ahufoɔ. Nti wode ba nko a, yɛn nso yɛde bɛhyia wo ma woahu sɛ yes, Wahyia Kyewa ne ne mma. Yo, nti deɛ wopa kyerɛ nyinaa sɛ Tikyimafoɔ mmeranteɛ, mo deɛ monkaa bi nhyɛɛ mu, ɛna aberanteɛ yi abɛyɛ kokotie anaa mmɛnsɛm, seedu yi abɛyɛ mmɛnsɛm wɔ Tikyima, ɛna watwa mu kɔ Nkoranza. Nti ɔreba no, na ɛwɔ sɛ mframa bi bɔ ma no hu sɛ Neymar wɔ kurom. Ɛnyɛ saa pɛpɛɛpɛ na Tikyimafoɔ mmeranteɛ yɛɛ? Ɛno ara na waka no, sɛ ɔrebɛsen akɔ no.